Yeah, can't yensem afa muso. Amane drew a man penny for a man penny or take so. President John Dramani Mahama. Na so ye. Say Sasia yen chief I from the Williams Kpanyinli Autosumiensa. Aya Atuabo chief. Atuabo mine ye wo nyoma kono ye jina so nne aka say yen to kwata apai. Fitin da ade ko Atuabo mine ye say wan ye hini biom. Say ye koya sem so a ne di kan nkotabuo oman babia ebu hunta obedi akonwa oman ye okube a ofiti ha kwa na ochi a ewo ho kase pa nanso obetena aso no nkotabuo enkoso nana no mo a ye beto omo na oman no na hwekube no ye sakube ya ye che ma efiefie ye tom abuofo ye tesoma omo ama mo nso omre ko manjwa so ekoton na mo so omanya bi ahwefie ene abusua nanso ono betena so emfe poli du enum sade ni nyina wanye bi bosoma nan a oni ha ekroman ya hwe yade sika ede abre ekro no eko empem 78,000 na ekroman no yenya wabra ya to ama ekromanfo yes sta na wotu bia ya to ama ekromanfo emo bia enya bi enya ne kakra wo so nti nkutabuo ne ade a edikan na to so mienu afi atwam kudum ya fasha Nzema yedi Atuabo so ka ho musuo a ewo ye ho bone a ewo ye ho a yesusun de yemfa ye ni ehu yedi afase wo ya ni nyina ye ko pum na se ye ho ate afi atwami ye wo ha ye di ekunduma na o ma hene a oye chief a ye se ye ne ye dwuma biomi a ye amse Kpanyinli Autosumiensa budos a ye kan o ma betire se ne tie ni ese wani ense o ka kire etuo sekan akodi ahoro ema omo amudi afase bebre dwane ye di oprepra ye de akoma tutu ye de okwa hospital ko ye enu nti enfida afase ayedi a ede ani je ba no ye ndi ayo ho ani suro na de bre ye nti enu so se ekromanfo no nipa bi stay yan ne tena kroso bobra eyeyi ono ane de oba be kunyen ene enyeyi nti ye ka se ino wa ye no ye gina so ede atwa yan no mienu awaye mu a bakosu nie oka ho nka bi de Autosumiensa obuo ene obuo ye de ma ye ho no onfa bi ma ekuru a ye fe Atuabo Awulae Amihere Kpanyinli Autosumiensa yo Atuabo ohene afi eduonu miensa ye ye mama bi afrim ye di arewo ye su ye kwahwe a ka ben pepen wana timu a ye nanan ye Mr. Kpanyinli no timi osifom a ye yi akondwa ni nyina mfiri ho na mfa no kali emfa eho wabra ekwan abotun da ko fie no ye kan ye mmoa ekwan hodro be ye nson obetin afa so akọ fie ho na nson bibia ye di ayohui eho a no se ope obuo nti ye sore ye
eyi nkonwa e ma ne fa ho sa ade yi oye nti eno so ka ho ne say nipa bi say ono oni bo maye yenso ye nya bi mma no nti ne tete ne tietia onko na yenso ye ho ntoen na no so no ho nto no ye ko ye nimu a de to so nan em so mind de abekọ so a ahyiemu ye nyina ye ko hyiemu waka maka ya to adwene ya fa epo ye ko benkum ye ko nimfa nanso ye ohina ye kana se me o ye wem se panyina otoso biensen saadie mfie num a atwam koi onye bi obodi akoyo won se da nye o ba mfie num die onye bi kura e ma wompo won che wadwen e ma wompo won kan ho haw na sa obenya anu yempa ma wompo a ode ama wo enu nti ye gina sa ade yi so nsemudi enkoso no ye hwa ase ka se ye toa so e na tena ha mpelifo se nsuo e che otwom a eyuham ahwe ana toa no abo enu nti we kan enioma ye gina so se ye ne yo ahini endi dwuma biu ne to so num e nsase ho nsem manson se yen krom ha ya mane e che nse ye na sase ye busua nti ebusua nso se na wo be bia no sa na ha nso ewo nti ebusua bia wo na sase aha enye school lands eye family lands na nso no baaye no aye se age aboso obaji bibia aboso ema ebusua ba ko ono so ye se eye media mempene no na ye kasei omuda so court ade anya ne dia o nti se nde ode aba obi so a na yenya se wabusuam abusuan so no me wo bibi nti ba ko ne na twen ocha ebidu ya kan so nti eno so dada amaye no na ha asase sem manso bia eni ha asase kwa obi tumi de chew ko si udan dem free of charge nanso no na breso abe yen oheni manso be bia nansen ya ofri hei ukwo efichi a ede ankofo asie utumu se na ye ewu enti nyame adom na sa okwa yeso ye ne bye bye ni etoso ensia ono de oka won ka bi osia obi nsibi de oye bia obi anye bi enu nti mfa so wa kwa mede ma e wo saa ade ehu emebi atwam na ball bokuo we krom ha aye second division ahoho ba krom ha amoto biane bon so de ya enim mfa so a e de brekrom nanso ye no hina ye kana sema ye wem se panyi otoso miensen Atuabo de osi da bi on pese obia boto be de enu nti ye da so ye da kra paka ye bobo wo so ye nyina ye beto ye ono so beto ye ye nkwo hwe a omotu foundation afa park iso ye ko bisaya omo se ye na na ye kana sema ye wem se panyi otoso miensen ono na o se omunkotu foundation e park no so wa bra kromanfo yante ho asem bia saade we ya ti kura enye yi e ba saade bia manso asem anunti na titi ni tietia ya mpese be koso na asumdwa a obeto ye se ho ye nso ye beto ye se ho e be sen abanti no ye se nto kwanta ya pai ne to so nson
say ye call a crobia soa, ye may crummy yet death, and it sika. Sikanson, a juma, na this guy then, eba. Who is the car? What is that? Ojanti, Sanya, Sako de Kai. Na yendi Obaha, we ain't here, the gentle Kwan is this. And I'm saying, Sika, any young. Young Hinia, Obakan be a my Ghana Gas board. What's not so in fit poly do. Now, song. A bear one say, on to me, I want to do and can say, or soon see I not been teen. Me, Awulae Amihere Kpanyinli, me na me endo say no. My friend a Juma Bosome, oje 1,000 Ghana cedi. Ebi niwa. Debi a esu ni ayo ena yedi wa ha say. Anu nti ontumi empema ne mindful. Emma on mindful ye motomi nya de. Na debi a basa kro na ose yekobo yenso yentumi nye sa. Anu nti onko no bimba. Sani ono so betu obi kwa so no ba no. Onko nti komanfo nyina akwala o penyi o yenya peduma ye anu nti onko na sa akonya no ensa mra ni etoso enwotwe ekrobia bekoso a dwadie eka ho obaye no na nyame adom kubeyi amerika ka ho asem no na ye dia ye market ama obi no be so ye mfene ma ya ye market fe na bi Atuabo market complex ukoto fe obaye na ye adwuma na market ni ya occupied stores no is about 10 stores do na ho apart from inside na dwadifuo etom ne ma ye wo stores ankasa edu na ye wo hall kese ba ko wo soro na ni nyina omaje a oman no yenye sika ono baaye no o se obaye ni yi nti obi a otu advance 10 years watu no de otu 3 years watu no de otu 2 years watu no de otu 1 month watu no ebe si ne afi aye owu atwede wo fa ho a na ebekun asai enu nti ye ha ontumi muwaye because ema ehwo no me didwa om de aboa ye mema se ba ne se uyi o ma no aduane o ma munya adwuma om de aboa omoma ne omkunum a yenso sa de we yentumi ntena ho enu nti enu so gina so yen mbota ba kusu nie ayese ye ne Awulae Amihere Kpanyinli a oye Atuabo nana a double as elembele ma hene no yentumi ne adwuma bium nti yebon away pa ni atoso enkono ni atoso enkono Ghana Gas ombeto asasi wa ase trauma center omoye oho no kre sani oman mra asiye no bibia ba bia no wo chem ema oman no nso enya ne chefa anu nti saa sika no yende ewom na ye empemiensa 3 billion anu nti yenya ye no ekronya ntena ho ye wo oman foto a ye de kogu mu a ono ena e principal signature ena ye wo ye yi oman penifo baako eto so yakwada sori ya wa fakoti kwan bi so ekoyi nipa na ono no ejina Atuabo man no anem wa bra nipa no ponim wo yi ni dia fi so e de obi ono ape a onsan so fi krom ha e na koto so nyame a onpe boni nti
Ye ma pressure eko nipa no so. Ye kwa hwe mu a aka sika no 70,000. Aye 700 million. And now you can say, sir, or the tonsuo na no me ye. So the ye den command for ye nim. Sa sisi kwada we. Ye ntumi eno no emmobra. Kakra poni o na ye huhu ni. Ene dia afa nsu ase no ye nim. Dia ya ni to mpo no ayera. Nti ye gina we so aka say Awulae Amihere Kpanyinli otoso miensa. Pa away. Yetu ene no enye adwuma. Anu nti kromanfo ye de ene baako ka say nsisiye ene ndada ene say obuo a onfa mekuro nipa bi say no kra say ye ne chikura enye yi ko si say me simple onfre na wa che wadwen na odi bia ye adwuma e ba sa de bia ni esia na ye yesi wo say kwonketo a san ye ho kɔ na Atuabo de aye paramount baby esia na si enu nti kromanfo nya de ne baako mpeni nkwala de ye ho no de wawuo abosomfo omunyina omo say baba yo enu nti ye mpeni fo a this way ye fa akonya so de atom anim ka tire ya ye ebedu mo pono so chief of staff defense minister ye MP honorable Emmanuel Amakofiboa ye DC honorable Joseph Ejekum the president of Elembele Western minister Joseph Nelson honorable National House of Chiefs President, Western House of Chiefs President, and in the edition NIB, secondly, District Director, and for NIB, Regional Police Commander, secondly, Divisional Police Commander, Judicial Committee members, members of Eastern Nzema Traditional Council, Atuabo, President of Peace Council, Inspector of Police, Commander of FPU, Mr. Sedu Esiama, the Inspector of Police, Honorable Assemblyman Atuabo, the Paramount Queen Mother Atuabo, the Njuafo Ebusuan Kpanyinli Atuabo, and all the media outlets. Thank you. Yadamasi, Enfamoso, Nendu Sapin for Nyaho. Na amutse Atuabo Elembele, the head of Atuabo. Yes, say, yan hini ye freno Awulae Amihere Kpanyinli atoso miensa. Atuabo man. Yes, say, baby owo no. Yes, freno. Ontena ho. Na baby ye tabo bra ayeyi. Yeda na say, ewo if you do enum how ni amane ni atete ni mobro hu a o de afam ye da na se ye na wie ye da munyina ase Alison Sir. Sir. Yeah.